fiti ni asese ni din ene your friend say mechanic na prophet kumichacha ma sesa me YouTube no ba bia me hwe bia ma change afro ene maba too much GH hwe na prophet kumichacha me so me hwe for me ma obibia akwaba the battle ma GH ayamunuaba musomfo and I'm the trending news eba bedum as a Ghana haje dane da na saying some asisi nkwa yen some eye ahometi ya won wasem esaye mobo eye ndadwe mpo na esi na eye nti ya yenya ne se ye Oyoko family omapie mu ewo kwa mind diduoko in the Central District in the Ashanti region. Yeah, Kasei, a year womo baba, womo luso no last week. And also trendy, yeah, memua bebia. Na akodu se, woma shishe ne bia ya mo de ne be kwa koto chese ne ye ne bebia kra bia mo be de ne be kwa koto. Na omo shishe ye mo no anko wie mu sa. Yeah, Kasei, Oyoko family, omo baba no. The body no makwakoja to ochiami awo kuro ne so ni fie ne doorstep pepe na omo nsemo ana omo buta ye omo de yes ase ochiami a ye friend no nana kwadwo brenya na ekoba ase kuro mu wo no se odihiewu na se yekope krabia e de amana na yekope cemetery de na koto se wutie sika 170 cedis na ekoba se busuafo we no mu de oman peni hihye ne so entua that amount of money na eye ochiame no so ejire mu se da bi hihye ye dawo na akoye se Oyoko family no omo ye royal family chese ye kan adihye a omo ye adihye ni nti na omo pese omo bumbra so na omo pese omo de embra be ye adwuma nti one penny na omo nso de abufuo eye nyomakoma so pe maye ka say eye efu anka by now eye so masie no mo di fu na akwakoto ochiame no ne dan ano na ebusuafo ina ni mo se anka obi wu a anka cemetery ene ye de ne koto na enye obi abubu ano ne ye de ne koto so we di ebusuafo awasem a abepie mu enunie na mo maye show mo hwenia esi ya ne ya eye Oyoko family yiye se one year embrace that one and I say one di anamwa obi bia owo kro ni sutu na asumdue ba na omo se omo de omo ya dehie nti no omo se embra na akoba se omo de omo fu omo dehie akwakoto ochiame yifie omo asema ye dana na yen show ebusuafo ochiame ne nso a wono nso asori agire mo chinchin se ensa embra ma ya to wonti Oyoko family say omo ya dehie kra omo mpene mom gosi omo fun wo cemetery bia obia etumi ekosie ni fun sa ne yewe nso na moma ye hwa adio ade na nipa kasa ye hunya omete asa ye mpa asudwe ade bia nya asem bia nso ye ma asem no asem by force every say embra ye dia to wode anka be ye say wo bedi embra ne so na asumdwe aba nanso hwani akopie mu akoye so bia na so de dinde na ni na mu no insensem we ni na ekoso no ama wosofo obi ene impenifo no mu bi asori agire mu asabre kaso omo etutu akwan ana se omo pri asumdwe na ye ombetumi epeja abayua na wewu ana wefi atasfo asase ni mu no akosie no senia ankaye se ekono na inyoma sei ana ni yese bisi ana kire se dane da betoya pono su se ya na kire se ya fa efutuo ewo mu na ni akosui efutuo ban na ese ye fabom efutuo ese ye fabom se ese ye nkrofo bia ye di embra so because we ase afa na bebra embra ene ye di chichiri kro na embra so ene ma kro bia kan ekonanim na se akoba se ye se aso entie na ye
adedendenden asoɔdenfoɔ na yɛse yɛ de ɛbɛko etia embra megye di se da de bia se ya violent sɛm se ya ɛna ɛbɛtoto yɛn na ɛkɔba ne sanso a yɛmbuso ebusuafoɔ no ɔmanya asomdwe sɛ ɔmode hyɛ akɔto ɛyɛ wɔkyeame a wɔbɔ kuro ne mu ne dan ya no asomdwe bɛ no munye free mu ɛna yɛn show ɔkyeame nso a wɔno nso sɛ da bi bebi ogina na wɔno ne mbra no pɛsɛ yɛ adwuma na wɔno nso wɔn pene na akɔba sɛ yɛde emu no abɛto ne dan ya no ɔno nso asomdwe bɛ na onya yɛn da mis ne nemu no dani da yɛ ade a yɛn hwɛ ne bɛbɛ akyire ma yɛn hwɛ embu yɛn ngu nsɛm so na yɛn yiyi yɛni na yɛn di abro mantawantawa emba bebi bia yɛwɔ na efuti ewo mu nie moma yɛn fa si yɛde asomdwe ebetu anamo etefo ne ahwɛfo wo hwɛ bebi akɔdwi a senya na ɛbɛkɔ no ɛyɛ asɔfo ɛne etitufo ɔmahia ka sɛ bibia bɛkɔ pɛyɛ no obubuta ene bebe mu ana se chinchira ni chin se oyoko family no eti ase na wotua ebuo bia etwa mo se so mutua no mutimisie omode hye na senya wadwen kire tie bia ehu be hia se wode wadwen kire ebeto ye comment section wo ede amaye na won subscribe ye so na bon mo da na wa subscribe to Too Much GH if you dey kasie senya dani da discussions ye interviews e de beto wo no won sa akabi munua ba mo sonfo Mexico and am di dwumadie ibesom yi aha na me beba me kwan na me di mo esi na before me di ma no besi kra no ye won kofukuo bi omo so ya se Mama Juliet Ventures of the Lane Kitchen Equipment ye wo kitchen bibia wonye bia na wa fa Mama Juliet number no e wa se wo and after to loan master or my loan urgent loan within 24 hours the yarn is we are government worker. Now with this salary or controller, we are police or military, you are into their services. You are Bomodia Fanabana, and what I say, and I have the movie that's in a best Asia. Mede Isaac Ojampo, but me family great tempo and bring one man come when too much G8. Too much G8, more too much. Namenso, me I'm more fire. Too much GH. We are Buewate. Shout out to your fans and everybody who is watching Too Much GH. The major prophet kum chacha. On say me catch was say, Bomoden ne Too Much GH. On say me kan ye nyane. Bonne pa ne kase ye pe wo wi ase ya asondin. Asondin ti na Adam. Won hu nyame ye no nyam no. Won hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe. E wo other place ne ade. Kat won. Na Bomoden ne be hwe Too Much GH beshe ne subscribe Bomoden o beshe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira na ewura